ana ensem ne ya kenkan ni nyina da enso ade amawo na enanu pe wadwenkyere no eya na wodi afa emei so 0594 841044 0594 841044 bresem ye be kenkan ni nyina da ade amawo enanu pe mi so amaje peni amaje megwa na ensem no medi mu kyerɛkyerɛ mu nyina da eba medi ene mame Ekia January afe ensem ni chiremu eni. Good engineering, we have the corruption and good pharmaceutical. Abusia kwai na tre adem enti yahye ensem na asie kanema mpani dada ene wanu kro ya wasa pri wasa kwan bia so no wabehwe na watu franka ama NDC amayokuo no ebisa wo nsusu ya pade ma wo manyi esanso wotimu pobi se bebe wode wo man Ghana kokodu ya afempinu ni edu ensia no awose na wohwe no watimi tuaso na nitiri mu poni hyehyɛ pa wodo a wo edema o my Ghana na brese mode ni nyina ta egu aponso enti sabre kura po de ne etesenkrata sema ba monte so aye twese bosum yedi yenim no NDC amayokuo ni metu ahene ani esi ahene wambekwa kwaso santene ne wom kokrombotie wamode akwakọ yi frankatu fonti no na ni abri ye pa woguso a wabo apro John Dramani Mahama ene mante makumaku edunsi e wo man mu no wode nani akyerɛkyerɛ emu nyina kyese woguso a ne nsɛm ani ni tirimu po wode atudwa na probo yi mu a ana mampani dada John Dramani Mahama wode akwakɔtudwa wa kyerɛ sɛ ade ba ko ene ha disua entimi ma adisua ho sensem enkonkan na adisua ho sensem timi fa ne poma ne poma ensi ye nyina da wase agina free SHS nhyehyɛ ya so ene wo kasa no wo kyerɛ sɛ free SHS ba ye benifo ani ntini ne akuku dam wa mo bo hu de ra kyerɛ wa ma adwenfa ho esenka betimi na ka bie ye a NPP aban no won twetwe ne nanse kakra yempa sika enwu wo se ne be adwumedie ne ya hyase a yenkonkoka ewo kwan mu enso wosesa nsema woka ye nyina no enya de a emu bia aban wo wa abankwam eso adidi dwuma eno na ka ho bie amachese nei ene okopie mu ewo ntraso suku awodo a edisuafo a wo mo ewo wone wo mu twagya duye papapa dan de nyina wo mu tie mu asamba kwa no wo mo ka adwane ho semeno no wo mo ka enam soma enka ne mampeni John Dramani Mahama wade atudwa wo chem sesabio asem no kro wo ye ntisabi sane etie na ne waka ne papa sane etie enti wonu wo nsuro kana sasem no aye no kro enti waka ne sane etie a wasu kopie mu ewo ntoaso suku awodo mu a enuane ayede ema wom asuafo no akoya se enuane ne yede ma aboa kraman aise woni enti enuane ayede ma om nyina asesabi aboa kraman aduane ana ne yede ma adisuafo no se womuni ensuade wase akoba ne sakura na enya de adisua awodo so betimi akoso na numu na wakyere se esanse aduane ayede ma adisuafo no enya aduane pana ahoɔden bia ni munti no ene ukwanto aso suku awodo na kyese adisuafo no wo musotua ne ste bebre na fonfon ne nyina da anam aduane ayede ma omse wo muni anuane a NPP aban yi ehyehyɛ ye free SHS odi gu aponso wade ka ho ema wom no wase aduane na ahoɔden bia nim wuyi anu kran posusu free wa free SHS yi ba ye ne ukwanto aso suku awodo mu a dormitories na bi ni wantu be kono na kyese dan ni wo ana adisuafo no wo moda ebi mu kra to middle classroom ana se wo mo eda wo mo susu a wo manya dormitory wo mo dem no wo mo timi ne mo be kwakoka was improve ka je dan na boso nti wo da nyina ne yere no ere na wo mo rin nti wo timi na wo na ne ono so asesa ne kuku ne kaka dan ni wo no akwa wo classroom no akwa wo enti wo ka sisu popi esa free SHS ehyehyɛ ya NPP aban adigu aponso no ankoye ana ehyehyɛ ne so a ansan so enya fa pempa bia enyina eso because answer now be chef free HSS or making sure say dormitories wo ho an kwada no benya baby ada also making sure say classrooms wo ho a benya baby esuade enti e sha ase no and ani esi dormitories dining halls this and your money na e was secondary schools ni na and esi blocks community day schools so aka ho if you say him say en kwada no be doso a e was so munya school ni biko we mo bae say free SHS no at once
class woso wonye ahogwa bia enkwada no ebenya ahoto etimi asua ade eno enede ohaw naba ene wo kohwe eduane a enkwada ni di wo school a sebi ebia ni fie mpo ne kraman endi se eduane no sebi enkwada ni nyina free school ba no ma fonfon wo kohwe dormitories no the way a o ma packing enkwada no on be free school aba this all the spray yo mo bibia nyasa so close to ebeba ofie Ebusuani aye kanema mpeni dada ne wa sansu so opese wo kira so frankatufo edima ndc amanyu kona ne dachi bia no wa sansu ya mpeni ma wo man John Dramani Mahama no wakasa wie no ana public relations officer wada asoye hwe ahumasuya ne adisua ansensem so yewra kwesi kwaten dia tudwa wo chem se ensama mpeni dada kai de waso wanka ne ye kura ensam nya sanete wase ye bosrem kabi na mampeni dada John Dramani Mahama wadi atudwa akoye se wo petumi na wo pritumi nti ane ensem bia wo beka hwe asaga na fo beto abama no no anu an waka enti waso wasra mampeni dada John Dramani Mahama aso wo ye peni su wo fia na ne bibia akonkan peni wo fia na ne ehia ensem bia peni na so ne yekọ enti waso wasra pasa ensem mampeni dada de tudwa no aye bosrem kansem ne kura bi anim ana ye kase ye kakura wakoye peni no akeni kwanse wo kokogina edison semie eso etu eja Mze na ochechwe mi no ebesi nura ha ira John Mahama the campaign strategy no wetu ne yes enwumasia so ye ne so pa na wache na adwin bebre wasa ko kan bi se sebi adwane ye de ma ye nwia no mo ne ye ma mo SHS no nka ma dia ne kraye na eno ne ehunu se ensem bi wo ho a broni be ka se on presidential panimim kasasa so pani wo ekwan a ofa so exe na adwen wo bibia ho ye de ne enim se papa no to da otimi go off kakra enye first time ni but to the level say bia obey equity nkwara adwane tu se bi adwane de man kama de ehunu se enya dia etwa yie kwa na enya dia efa kwen wo hwe ni nyina ne kakosi nyina ne se obi a wo wanya opportunity edi o man so as a former president pen na in terms of educational outcomes enye papa titu for my example bako proficiency in English libre so 2015 2% and they 38% enti abasa in terms of the records you are the last person kra bia wo be kire wa adwen in that regard say wo betimi kra akan sema emfata ewo o man no enwumasia Abusuani aye public relations officer PRO Emma Sweye hwe wo man ye humesua afeso edisua unsensem nyina da esi wo mo enaso Ministry of Education yewra kwesi kwaten Abusua ya toa ansam ne so awa ansam fufuro mu a wo bani busume ne da na etoso anson na aye brada wo man Ghana yenka bi nhemu yente hwe ne wa mane boy ba ye free cry pumpuni mantemu tema montenso asha man taifa eba betu otwane se wasra ni ya ne no wa kwa kwasra na wofo na wo wie ye wo so wo fa na damfo ba susu etimi asra no no ene akromfo akwoto ahye ne so age ne nkwa efri ne sam ya no koya rewosam ewo maimu na ekoba ne sa no asrafo aseni wo madwumako ne mu hyehyɛ yate no wa moti wa mugu moti su ye pa shaman montenso ene wa mu ni adehye wa shaman taifa montenso wa mu ni wa mu din nyonyonyo enam so kura ma chese bi kura enso afamu atwa nanan mu onse do a eno so koya arewosam na sansam ye ba ye di kan ama eye brigadier general wada asra sadom ko na no wade baba tu dwan wo chese san hyehyɛ ye no anasa na muntu a wa mutu ye wa shaman montenso no ene benifo bi kura afra wam abo wa mabaso kire mu sani hyehyɛ ne ayetimupo ene bosuba ye wam koda na di wa shaman montenso no enam so mane asundwe won sensem ahoba bo won sensem mani muso a wa shaman montenso na ensem na chie no ana defense minister wasofo a
aya ho ban bo ho sem nyina da esi ne sira so woni monyanfo Dominic Niti wu wano so ade aba betu dwa wo kire mu ase ene ne asra sadom ko ni mu empenifo wa mo asha set se wa mo ye hwehwemu ye pa ne nam so ema eye military na sa asra sadom ko no wa mo kwoti gu asha my mountain aso no wa mo eye sansem ni mu hwehwemu eye pa ne kasa ye mu an wo kire mu se se ne wa mo asha se a wa mo hwa se bibia so betimi akonkan no hwehwemu a wa mo eye nyina no won pese wa mu hu asa empo asra sadom ko a wa mo ko wa no ane empenifo ne ma wo ho kwan anasa wo mo ansa ne wo mo tu wo ho so ekokogu wo afei so wo saso adi tudwa a wo kire mu se sa na monto na asrafo ne susu etu ye no ane asra sadom eko a wo mo nyina ekokogu wo ehwe ye se wo mo nyonko anasa wo mo nua eye sheriff mora wo to nananum awonsie do na wo mo susu se adihye wo shama ni mu bi enti wo mo kokotu wo mu egu wo no wo so wo mo ye nyina mu ehwehwe mu wo ni monyanfo Dominic Niti wu eto ne sanse na wo kire mu se ebre semu sa wo mu ye mu ehwehwe mu wi a wo behwe se wo sra ni bia wo de ne ho eforifoli sa dwumadie ne eso no wo behwe na ne bebi a wo se wo mdi wo sra ni ne eto no wo mo etu so edina to na boa ama ho bible ho sensem so etimi akonkan anu echi anu wo kire mu se anu echi kura ne sa hwa ma shebedwani o wo Madina abato empeso aso wo ni monyanfo Francis Xavier Kojo sosu wanu susu ade atudwa a wo kire mu se military na sa asrafo a wo mo ekoye na afesu ko ukopie mu wa mrashe bedwefia wo mo kokopie mu ewowo aye anu ade ya wo se wo besam aye asrafo ni nyina no a wo se wo mo trans na wo mo sunsem yetimi edefedefe mu na ekwan ya na sa na monto wo mo tuye ewa ashaman emonten so no anu so yetimi aye mu hwehwemu ye pa woni monyanfo Dominic Niti wu etro sem ne so edi ebi eka ho. Mr. Speaker, in this instance, the operation that was conducted on Tuesday, the 7th of March 2023 at Tulaku and Ashaman Taifa were sanctioned by the Military High Command, and as I said before, they are conducting a review of the entire operation to assess and ascertain whether every member of the armed force went according to the operational orders handed over to them. And action will be taken against any officer or men who did not go according to the operational orders, and anyone who went according to the operational orders who deserves commendation will be commended. I thank you, Mr. Speaker. Abusuani ayewo ni monyanfo Dominic Niti wuni ne wa kyerɛkyerɛ mu a wa kyerɛ sɛ asrafo wom kokogu asha my mountain so no ebi mu woma famra kwan so enti woma famra kwan so ne yebetwe woma so womu so womu na mra kwan so ne ne pedifo sha womu na womu ye no womu so afom wadie na enu achi an wade tudwa wo kyerɛ mu sɛ wenu wasra pa mra shebedwafo a enu da wom kokopie mu wa mra shebedwafie no wasi wena sema waka atowo no ene womu fa ne senkranhye ne wobedi so pepepe wasi adihye womu edom asra sadom ekuo no ene ohwe kwan a yafa so atete womu entete ya wodro ye di womu efemu a na tese womu nyina no womu akwakoye baako womu akwakoye anuafo enti asra sadom koi wowei sa wode wonsa eka womu mu baako akwan bi so no wakwa kan entokwa brantem wakwa kan entokwa wuntimi so anu se baako na wode ne wonsa ekoka womu womu nyina beka mu obom na ekwan ya woso womu de fa so asotwe a wodro woso womu timi di ma onyina no wometimi ansoso de ama wo anu achi ne wo kyerem se asra sadom kon kwa hwe adwuma womu di wo man mu a na tese womu som wo man Ghana ama Ghana womu som no animu adihye anyina se ne be ya wo hawni atiti bia na se enipa bonifo bi entu mehye wo man sunti ene adwuma ye de ahye wo musa na ne soso a ene womu nyina ehwe esese adwuma so no ebetimi akoso ewo wo man eso emu. But whatever the case, Mr. Speaker, members of the armed forces are motivated and driven by discipline, service to work, and the ability to die and sacrifice your life for the country. And so when operations are done like you have said, the
military high command will undertake a thorough review of the entire exercise. It depends on the nature of the exercise. It can take 3 days, it can take 1 week, it can even take a whole month. But I'm saying that the review is being undertaken, and when the whole exercise is over, action will be taken by the military high command on those that needs to be taken. And I'll give you that assurance. Abusiani ayawani monyamfo Dominic Nitihu. Ya transam ne so awa ensam fufuro emuo. Wabani busume ni dana etosu edu ensia na chese na watwemienu entemu anie. Ana wukopie mu aya Asante Mantem Kumasi Montenso Akejetia market Dubai market chato mu ya nam suma chese Japadia ani sika wodrona sutimi asese ye na ekokoba ne sane ne na Montenso asa womu di dwane mu baako ana na wonu aduane na chese nam so ema eja etowo na sansemi ba Montenso na kwaya yase nti yentimi hyada ehu ne poma sibre and so amene aya Ministry of Local Government wamahwe apa onipa enum abedwekuo asinso wamunkwa ni wamunko piemu Asante Mantem Kejetia market wana ne nam so ama eye dwakase no eja brantam etimi eto mu sada no wamu ankone ne wamunkwa yemu ehwehwemu na anu wukwade etwa mu ya na tise hwe ye apa usa abedwekuo na wotutire ni ya wogina abedwekuo na nemu eye Professor Theophilus Eje Kumi wanu kopiemu Department of Construction Technology and Management ewa Kwame Nkrumah University of Science and Technology ewa anwodini mrante asem afe ekwoni nipa bia eka ho eye woloye ni mapa wote emrana sie Yera Francis Kofi sanso ana real estate consultant Yera Kofi Ampon eka ho bie Deputy Director General awada nadmo ejumekwana no Daniel Kwaku Dente wanu so eka ho bie afe mami Emilia Ejebin Botre wanu eka ho bia wanu so ejina ekonanim esa secretary tini ebekosu bia no wanu ana wabetro no wade hu sem nyina da eso akwakoda Ministry of Local Government na anam suma sofo abedi ekira wo hwe enkuro nketwa aboabo no eye wonimonyamfo wo sai bonsu amoa ejina sani nipa nyina anemu de nsama wodo atudwa na nkasa yemu na wo kire mu se abedweko num ya yapa wo manase nipa num abedweko yi ene se wo medical kura akopie mu awo Kejetia market a bebi eja ne eto ye no wo mu di wo mani ko atwa mansen enso atimi akohwe mu a ne ma se ye ejapade a wodo ese ye nyina no wo mu di wo mani akohwe bebi eja ne so to ye no so no wo medical akwa aprabo enso ewohom wo to ne nsams na wo kire mu se nipa num abedweko ya yapa wo mu yi ya ma mo na watwene emiensa se wo mu ko na sansem ni nyina wo mu gonko hwehwe mu ne anam suma ejabrantam eto ya Asante Mantem Kejetia dwakase mu no wo mu gonko ye mu hwehwe mu wo mu wi a ne wo mu ebehu bia anase de wo besusu se nam so emeja ne eto ye nyina wo mu hwe na wo mu fa ho amane bom enkobo ye Ministry of Local Government anu echi no wo begina na chesa na mo bia wo se wo mutu no wo ma hwe ansusu atimi etu na boa ama Kejetia market ne ejwadie ene adeton susu atimi akoso wo ho na empo adetonfo a wo mo niema susu asese wo mo anei wo mo esika nyina susu atimi ahwe wo mo dwatre nyina asai no wo se asoye ne behwe na wo matu anamon fufuro bi afa na mom no ansa no wo betimi etu anamon afa ho no wo mo twen ese nipa num abedweko ya yapa wo no wo mo bekwa akoye wo mo hwehwe mu. They're supposed to bring their findings and recommendations within 3 weeks to ensure that at least we get to the bottom of this matter. And as we were told at the inauguration, they are free to invite witnesses to be able to arrive at their findings and then to make recommendations. The decision was not to involve any board member on the committee. The board members are free to appear before the committee. The decision was also made not to involve the various associations at the market, including their reps on the board. They are free to appear before the committee to tell their story. So we are hoping that within 3 weeks, when the findings and recommendations are ready, the minister will also act on them and then would see a better situation as far as the market is concerned. And obviously, whatever lessons we learn, they will also be applied to the one under construction. Abusia ani
aye waswafo abedi echira wahwe enkron ketua anase enkron kuma amamuo eso woni monyamfo wasai bonsu amoa yejira ne semi so na yato enkra na abusua yesi busumi fufuro mu yesi busumi fufuro busumi ya yesi mu eye Easter busumi ti Yesu Kristo niwu ane ne sori danye ya behwani ya hye ho fa anu ti Ahenkan ye fam ye di dwumadi a wodro na na egu aponso ya ne wu nyina ebom na chese Easter ye di ne ekwan sronko so krantino eye Ahenkan ye fam Easter Festival na ne atie ne Ahenkan ye fam ne ye ne eye Brifaland Hotel ani adehye a wamu achemma so ne yaka ye ho abomu ye de ntuma abomu a chese Easter ne nya asem ketua ebekoso ewa achemma so Brifaland Hotel and it fiade no aye 7th April 2023 na chese fiade di enimia ani Ahenkan ye fam ye sesa ye nkuku ni ye kaka every aye eno ekua Frankoma Studios na chese ya kwakopie mo Brifaland Hotel na Brifaland Hotel ya ye kwe jumedi a wodro na bekoso ewo hɔ mid morning na juma kwabna costi wo bekwa akwotena se wona jumedi no ya de be hwehwe so afa ye wi a aye Promotional kasiye no so bekoso ewo hɔ na ne drive time wo ye kane anko ye bobo eno so bekoso ewo Brifaland Hotel eno echi ne adwumadi a wodua ne beto aso na ne etuetuemu a ekosi aye ne memne da eno aye oforinso obuso me ne da etoso enwotwe na chese ene na wotwe pepepe ya beti ehu agu montenso na ne achema so kroduanim ya prapremu ahwe ese kro no ebetimi afa ne tuma pefre ba na ahunidie ensensem emua na sada no wo ba no abo homoten ese Ahenkan ye fam ya fade bi a wo no na wa hye bi ese nyina adwumafo wa ha nyina no ya be hye Ahenkan ye fam afade no ti wo bia na wo so wa hye no wa ba be kan ye ho ya prapra monten awie no na ya the street carnival ento atimi ahyehyɛ so ene ma so monten so enya asem ketua ya betu so aso loku be koso ene wa wo be bre no wa kwa akoda wa mre so wo be gina mu a ekosi aye ni kwasie da no aye oforiso buso me ne da etoso enkono na tese sada ne Yesu Kristo esode wa sode susu de na tese ni gie abakro manuti sada no Ahenkan FM Sunday omutuo special ebekoso ewo Brifaland Hotel enu echi dwumadi ahodro na bekoso sas kwasie da kro na Brifaland pool party ya be hyehyɛ so ne nsuo no ye be dwade bia ye wi na tese ya de nwum so atimi ahyehyɛ so ani so tuemu akosi ajoda eno aye 10th April 2023 wo foriso buso me ne da etoso edu ajoda no agudi ahodro pina na bekoso bottle flipping bekoso eno echi so anyomtofo a ewo ye mpotemu ye bema wo mokwan na wo munyomto atwede ampododo nwom no wo ma ba bedanedi akire ye nyina afa eno echi ne na chese anyomto anyombo susu tuetemu sa eno no wo bra no wakoda wa mre susu dia na wugine musa ni nyina bekoso ewo Brifaland Hotel achimanso ediane na nanom atena nkonya ene adehye wa achimanso ne ya ka bomo na ya jidwumedi enso ahyehyɛ so nti yiwu frimo fantoma abebo ye diem ye fo do emo wodomu na afi Easter ne yeni ne ekwan asonkoso ekran afa ya busua ya to ansam ne so na ya kwakopie mu wa aman fufuro mu nsem amanfu from a ye kwena de ye tufa don hwene no poli do 10 hours ya kwa kopie mu e United States of America USA abrochiman mu na US abrochiman mu ye kwa kopie mu no amane bo afriwa eba kire mu se US kanema pani ya wotwe mu ekoye ya eye President Donald Trump ene ne ho aka etwe mu a enya asem ketwa ni nyina ni se sabre ya me ne wo ekase wo kopie mu e ye US abrochiman mu a wo mama pani dada Donald Trump ene wakwa kopie mu wakota chese sobo awodo na ene ekoto de abono sobo maako aduasa 30 ana koto de abona wo mu esusuo asa fraud yi wonam kwanzo adada de hiebie age wo ho niema age wo mu sikantino koto de ne kwa kogina mra nanim na chese sama wodo watimi akwa akoyi ano wo wi asobo a wo se koto de boni nyina no na wo mahwe susuo
de abono na enam so much se enkrata enso eba mountain so na enkrata eba ye no ana ekire mu se ebra na se Donald Trump wo si akonwa so na wo hwe nim se ade hye aka wo mu wa brochimai mu wo beto aba amano na wasato na mamu eso no ekwakoye se wo fifa kwan bi so asa akoye wo fa so no eye US abrochimai mu amamra wo mo de to aba na emma eho kwan enso wo ne de wo kwakofa sa ekwan no so enti se wo kwakofa so a emra ne emma ho kwan ni ntino wo mo se asotwe sefata enso betimi akwama no enkrata yi enso ekire mu se wo hwe koye wo fa so ebo apo na wo mo se we no apo ani asusu ye pa efi se United States of America wo mo sha se wo mo eto abade yi mampani no wo mo se apo we no wo mo hu bida ananya de so ebi so etimi esi wo kuro ni so da entinye di kan kuro esi nie na esi ni susu na ye kane mampani Donald Trump wano na nam so amachasasa nie mai enso etimi akoso ewa abrochimai mu enti kwan bia so na wo so wo mo hwe na chese wo mutimi asotwe na so na eno na nam so ema enkane eye mampani abedi ekire yera Mike Pence wano so ade to dwa wo kire mu se wo hwe kwadu a wo dro chese ne wo mu de bo kane mampani Donald Trump wo so wano na femu wano na dwemu de akoye senia wo mu acha adehya wo mu ewa eye US man ni mu no ansha na chese wo mu epe Donald Trump asem eye Donald Trump etichafo no wo makwa hu ni sa eye boni bia emfa kwan so ekoba ni sa susu na chese wo man asumdwe ana ne wo mu edi tutankuru wo mu etisabre kokopie mu ewo ye United States of America dia from abrantama ebo wo wa anya semketwa wo mu kire mu se abato ne kura enye mprempren yi dio wo mu so wo mu hyase efiti afimpinu ani edu ensia 2016 presidential elections no ewo na chese wo mu hyase free ya wo mu defedefe mu a wo mu defedefe mu an wo mu se sa abato na ekoso no wo bi nam kwati kwan so aya ade bia ne amamra ne ebo ebra ane wo mu hwehwe mu ana chese wo mu pe oni ako a wo di se djuma ne wo mu hu ye ese ye mampani dada na ne wo bukuro no na wada kuro na no eye mampani Donald Trump no ana chese wo ye asade no wo mu kokopie mu wo court wo ma hyase a wo mu defe ni nsem ti sabre de court ahye ese asam no watu de ahye ebrada edi yanim eye wo fori so busume ne da itoso enan court se wo mbesa kwa anu wo ma kwakotena asam no so na wo mu kwakotena so wi a ewo ana enkane mampani a na wada US abrochimai no anymore Donald Trump wo mbehwe na chese wo matimi enso apene puma sibre ebusia ye gina we so na enanu peyi ya de aye no sia kase ne so atimi asintu adwenkyere mienu miense bia eba ye no ya de toaso anas fufuo de aba wose wo bo NPP abanya baso ye papa wo bo ma baso so bepiem wo bantama asante mantemu bantama abato empeso so a ene echesa tafo abije wo no wo mo aba besini kama chese wo muguso a wo musie enti wo bo NPP abanya aba so wabo abaso no na wade nchia ekwama won monyamfo asenso boache ne dia wade eba ye no na ekua boaten de aba aka Dr. Baumia is coming Ablekuma Central no di free wade aba no wochem se Kasiebo no wamo ebiebie mu ewo ye enkran pumpuni mantemu dansuma sharp kef chese obia so etiebie enti ofa kwenya isu na wachia eye ne bosso engineer Benjamin Atta CEO awada Fair Wages and Salaries Commission enso annual wase NPP amayoko no wa my Ghana amayoko wa hodo ni nyina wo bie ni wa wo betimi ade ne ho atoto NPP amayoko no eba ni mpuntwa wa mobom humodin ye pa entina na ekuade awode eba ye eno no Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampon wase wane de mampeni dada John Dramani Mahama wanu ana ekwanto si JM tuaso ne de awode enso eba ye eno no wesu dia bamberi manana owusu wase good morning yeso ye jesu wase wo mabie mu ewa achimoda chese wo bia nso tie bia nyasem ketwa
Opedimo Felix DJ Opedimo Edifi Kumasi Swame ane baye wasi NDC amayoko any NPP amayoko no NDC amayoko no sinya di on betimi di omho atutu NPP amayoko no de bia dempo hwe sabre ya ya kire so wo man mu ayeden bibia anko bibia amaya wasi NPP amayoko no wo mo abo mo modin eye papa enti ya ma om kwan na te wo musimti entoa so ne dia wode eba ye no slide so de ne dia aba no chem se ma pani na na dankwa akufo ado amamo ya wo bui was amamo we de ehu bi da ye nti bi da we di wo man Ghana hwamo ye papa ne waka ye nyina no enya ade a wotimi enso edi so anti slide wode fi kwabenya ne dia wode eba ye eno no abusua ye nyina we su na ye mfa ensi ye kwa enanu pen me producer wotena afidie na chi achinchim na fruma ema me Facebook live YouTube live otwa me etumo Kwame Asante Billyman technician on duty aboafo nka ye nyina no enasepiesie enko ema wo mo me so ameche penie metena se na me bekenkan kase no medin ene ma me Akua Janewa Kasiebo 6 yesi ha chia mo pi ya mamumo ne tie